Sɛ woyɛ barima na w'apampam ɛrepa a, barima a w'apampam ɛrepa anaa woyɛ barima a wopɛ nwi wonnya nwi a, kɔ na kɔpɛ aberewa kata wo ho ahaban. Wonya aberewa kata wo ho ahaban no bi a, tete fa bra fie, horo ho kama, yam ara na kyim nsuo no a wobɛnya no. Wokyim aberewa kata wo ho no a wasi wɔ w'adurom anaa wayam wɔ boɔ so no ne nsuo no a wobɛnya a, kɔ na kɔpɛ coconut oil na fa fra. Afei woyɛ barima na wɔhwɛ me na w'apampam apa, wo tirinwi no bubu ara na ɛbubu a, wode srɛsrɛ w'apampam pɛ, w'apampam bɛfu na enwi no aba kama de ama wo. Woyɛ barima nso na wopɛ beard a, barima bi wɔ hɔ a n'ani gye beard ho. Yɛn mu saa no deɛ, beard wɔ apampam nwi Onyankopɔn de maa yɛn kwa. Nti sɛ woyɛ barima na wɔhwɛ na w'apampam pa a, kɔpɛ nana aberewa kata wo ho a yɛfrɛ no nana aberewa kata wo twɛ no bi. Kɔtete bebree wode ba fie a, hohoro ho kama na yam ara na kyim ne nsuo no a wobɛnya no. Saa nsuo no a wobɛnya no, pɛ coconut oil na fa fra. Wode srɛ wo tirim ɛma wo tirinwi afu. W'apampam fa no de fa w'apampam ɛma wo nwi no afu. Wo beard na ɛntumi mfu a, wode fa mu pɛ ɛma wo beard no atumi afu. Yɛfrɛ me champion.